domafo fa obiri ebuati ena domafo no san ekum offense offense na dwamena akenten na domafo no san kum ohene ba ko a offense na yamwa na oye agona hene eno so domafo no ekum no eka ho nti akwam ko no be ko fa no firi ya obedi asante hene ti oba no kra no akwam hene ma no nipa asojafo nko ahasa 300 soldiers ni be o ma be bo ne ho ban de ne ba mase asante hene wo kurontire nson kurontire baako mienu miensa nipa nkura hodo saa be ye kurontire be ye nson nti be ka be bom fe be atuo nson so do nim sampanisa etiri ente ya wonya chechire so ano eti no ente mfiri so nti ade no de da bia ye besua enne ye ba besua bibia fa doma ahinkuro wone aman bi mo ye nya ente ye se doma ekosontre so e de ntoko bi kohyehe so e ntoko benya ne ekwata ne ba ta ne gina wono ne yatenturudo ye besrew na wa like ama ye so wani beje ho anaase se de be ya obetumi enya bi ahwe ehun sampa onso tayechi na wa subscribe na wa share so ama yense de be ya wonu abi nso obetumi enya bi ahwe o subscription anaase o comment no so me ma ne nkem fabra na yenyina yensu ade na yenko yanim ne santi yensa bre ne adaje sense prakunam peninse wodine show chene bia no ye chene mawura enti ma chena mediama menu apenin ata kran na viwasa ne pono se badwema na yefrase brapenin mo piafo yo doma hinkuro asechire ne zain odone man na ye ya benya asa adini no eye bra ne wofa a ne be fe ne se benyina be wofa sa be na benyina be wo akwam ne ya din no baaye no na akwam ko no ne hena wote akonwa so be fe na ansasasreku okay na ansasasreku ehwe sa be na ansasasreku no hema no wo ho be fe na esiduma hema no wo ho sa abre no na hema yi esid na ba esiduma yi ne yankopon ye na ndom ma ne wo ntafo mienu no se na ansasasreku ni ho a ntafo mienu no panyini no ni bedi ade nse ye tembia no ni yenim ne se panyini ni di ade pa na so hwe panyini no a ase ketwa na ni odin chen no sa be no so no na nkuro bebre biti se danchira nom nyina wo ho ni nkuro bebre wo ho na nkranfo no aba ase wachi chidikuru na wa mo ho ban yi a udi agura bebeje afiri won sem nti ne ye ne se na landed many two former no se dabi no fefrem mpanyifo bi ka chebe se oni ho a bemfa kondwa no ma kuma no ano ye atakura amani amponkuma sata no nya meye do ma atakura amani amponkuma nti obobo amane na ka che nipa bebre di na no film no esa afo ni nyina be kan se na de oni ho a akondwa no ye mfa ma atakura amani amponkuma ne bi nso be da bi panyini wo ho a ketwa so ni ade ndi ma nke de ntokwa ba kuronum so yimu ya mu ye nipa baako ti ne ba ya ne se be de be nko nsei be ma ne abache chire no nti bebetu no ha de odone man nti onko nsei man na abache chire no no ne dom na ne be ginu tum no betu firi ho enu nti no be nya adin doma odone man nti wanko ansei kuru no eno din na se kire atia wa no nti wode ni nyansa na ho oden ebo kuru no ho ban nti wanko ansei kuru no odoman no nti otu firim asumdie ma akokọ bakora asebe ne ho anka nti eno ne ma ye benya din doma na de ne ye ya mpanin se de ne ba seche jamasi ma etumpan anna de ne si ya e ma doma akokon ntokabrane e wo suntraso ya duru doma dia na wo bisam doma asem dia na e wo se ya chia doma man wura okay no aso ne ye buno president
a ne din ene osagefo osiade yo nyampon agimambadu a otoso mi no ono ne ye adioja sakrabutu ono ne be fere se dade a be mo ne kashiri na ne mra ne eni tietiem kosa kokosa ne mra ne pa eno no na be pajamu na machia na mo piafo me pajamu na masane a chia ne biem na ye ka doma bebere nim doma ase bi ma dwenye be se ne ni be chichiri kuru no na bia doma na da ho kwa bi ya titikuro a ye ka doma na ye ka abakosem na ansana ye be ko ni ntia sundre so ntokwa ne ba ye ma mi sa asem bi na chiri mu okay se minim dia minim me gidi se wunim okay mo bayi nsiatre hayi ama ya be ye program ne oti se ablante bi so eba nsiatre ha nti wo ba ha wo no oti se ablante bi so o ba ha wo we se ba ma sa ablante no anja ba wo ma mumma mienu ha ni suro bi so mama ablante na nyai ba wo ma na watimi aforce wa akra mpo akọ apolisifoɔ hɔ akọ ye case akọ gilete e dey abes ma ablante ne se wo ba hanti won hwe na bontuni na amfa nsi ha wo ne sa ablante ne ho ani suro ne yonko bi a me asunjenti sese asunjenti na me mpese ye be hia ma bi ba me nka se enye asunjenti se ba kon so ba ne nka se o ba so no sun kutatuo me je se saa ni fam yenu no hani suo ni na se me na me yo hunfo wo ni we hunfo sese se me na me suru no ono ko ye case no ndi wo no ye hunfo se na me ken saa ni si wo brekum ayi no na wo hu se practically ye ka do ma asem na be se ye fa baabi e be si baabi ma ye fa baabi em na me si baabi na wo wa atiase ya wotre do mana ye ka ho asem no ne ntia me ye fa baabi be si baabi se bebe na susu se do manu ni munye duru wo tie mala analysis yi bi se ni munye duru but fit nyina no ni mu eduru pa nti ye be ko ntokwa no so ntokwa na si atwam mfie bebre o but da saa himfu mienu we nka beba be hia abanhia no hene ba akotumi kwaji injunction free court ekoto ba akoso se o mane ma ade nti a osiro no eye simple no kra na ye me ye da meka nyabotre ade bi ho a ase o ya o ye de abo asumdue ho ban ne do ma betna do ma no what say wa akwa yi bia ma ba ku bida what ho abakosenda okay do ma nkasa minim na bakosem bebre what say do ma hene number bia o pupu ni pada nti nya ade do ma hene ono de ntokwa na ba ayi na ba no ono e ba bi wo so wo de yem fa yi asam no nto na yenhwe do ntokwa no nti clearly e tell say asante ni tiro do ma hene ntraso no fe ne me ka no be free hona be tutu ma betena sun treso no kwasem ni se betena ba ntama kra kakra okay ba bia ye free honde ba ntama no otena ho kakra ansa na okakotena sun treso eye doma okay no okotena sun treso no na owo asojafo a no kreni na be ye akonfo pa dine se obia fa na se ma ana nipa bia wo fa wo ntokwa na se wayi ya wo de bekoko because abre no na na ayefe no se bua mponsim na bua mponsim no ye danjira hene ya sa abre no na nkura na ewo ntamu ho te se kokofu gaben kumawu mampon kumase kuntina sen krobebre a esoso edweso nom ne yi ofenso no nkura wo ho nta ntamu ho nyina na oje saafo ni nyina asom no danjira hene na oje bento afeso a oje sika besom no na danjira hene afa bempo te se na ne nkoa na besom no na saabe na doma no wo suntre so na esan doma no ni me masem ne ni muduru ne ni ntokwa na
otumi kone ade a na wotumi ye ntino bua mponzem ne ni danjirafo ba mfa basem ankodo ma aso da dumi osane ne ho eko adanse ne saa mpatamu ho nyina ekokoje niema firi saa nkurufo no ho nti doma no owo ho nyina saa tam no na nimu duru pa na we ne ekoba se be nka be hummum santi be nka be hummum na nka be so be honyede entobe nti na be ye nkomodidi a na ekokokoso na obiri yebu a na obiri yebu a ono ne hye asante man nka momu na se nti ne wa ahya ase na okọ ahemfo no so maako nti binom agigitum ma be hye saa nka momu na se ewo na obiri yebu a no ne penso nti saa nka momu imu emu meetings binom ni na ne be ye na nkakrakra eno ne doma hene ni wofase baako eko meeting no na okọ no ode ne wofa pongo ne kwe ne wofa na eye na chidemesikafo okay ode chidemesikafo pongo ne koye abakwase no kra bi chese chidemesikafo ne top pongo no ma no okay na so ono ne to ma no kra ye ne wofa ne dia nti meka so ode ne wofa no pongo ne koye okay nti begusu na be ko na be twene nkuro na aka no bi no na obiri yabu a wofase so bae na ode ne pongo awu ono ne ponko abo na wu ndi saade a na chilemesikafo wofase no mfa ne de no mma no nti yakoye te se ne be ka se di agoro no o na se wo kra wo wofa wiska pa nti obeto bi ama ka wakoma tu yem no se da bi mpe wo de no to ne kan ya na o se okay o de se wo pa ma ate enya me ndi a eye me ngofa de a nti de ma me nkobo ngofa amanye na me ngofa kwa ni ti munya de bi kra na wa ate ase na de abo na yede abrawo mfa ma meji me mfa ma o na obi ebo wofase ni yi sika ni free ne ho na de wo na chidemesikafo wofase no pongo no ni yem na wa tu ne nso na gu ho na aboa no tim kaja nti na obi chidemesikafo wofase nso yi sika ne free ne ho a no so di si obiri ebo wofase no ne kokoso no nso pai si fom no so tim kaja na obiri yebo na wofase akum chidemesikafo ne wofase ponko na chidemesikafo nso so okum obiri yebo wofase okay ntokwa na adi the foundation no we ka ho bi se na fofo kra wo ha we no so ye stepping stone no bia enti obiri yebo ani bere pa se abrante no ayesa na ba ne be wo ho sa abre ni nyina ka kire ne se no kuredi wo wofase no wa nya de na ntokwa no ono ne de bae nti ebe ya mo me nka asem no na asundwiem na ye ntam se de ye te ha no obiri ebo aye na dwen se on di ase ye se de ti bia no one doma beko na wachi ablantie no na ono so kuni bi mfa ma nse nka se na wa hye asante man kan momu na se nti okohu kurobi ti se ofin so okay no kohu kurobi ti se agona ofin so hena no ho sa be fe na gamena akenten no kohu agona hene e fe na yamwa mpo abakose nka chese na osan ye komfo na onimfom pa okohu ono so ka ho no pe beso be pepe nkro no bi e ka ho be ka kumase ho sabe no na ye kwa aman okay be fe ne kwa aman na ran se obiri ebo anu mum share ase no ndi no ye se santi yenka mum no ne ma ye benya adini asante santi yenka mum other source no kra bi kire ye se bra na be som dankyira hene no na kumase no ye kura na be ne be de na tie bia ye fe se asa what is that tie ho senda nti sa na tie ne be de ye ayewa nti ayewa ye woni ne twili mpa ye fe se asanka wate se wate no da nti sa na tie ne fe ne asa na wode ye ayewa na ne afe ne se asanka nti ne be ne beti sa na tie no bi e de kwa dankyira hene ne dan
nti be febe asa tifo nkrofo a be te saa netie de kwadane nti other source no bi kire say ba ne be te saa netie no be di ne tu be to say a be de kwadane na be tu be din say asantifo ba be te betie e de kwadane ena other source no bi kire say santi yen kan ye ho me de ena me tie we bi nso kra say eno nso so ye omaso enti asem asontifo sana ebi nso so na say isi pai bebre ya nti na ye de benya asa adini no nti ofrefe hemfo no bi eka ne ho na one doma edi bo ani wo suntre so okay ntokwa edikane eye obri yeboa ene doma hena ne fe ne se na chirimesikafo saabre no saabre na chirimesikafo no kra di sika kokko wa abo ba ile di sika kokko asipam nti ni chireme sikafo wa yesika afu chirema wa yesika afu chirema wa yesika afu ni benya din chireme sikafu nti ana na yaka ma na kona faso sa ina be chireme sikafo ana obri yeboa no so nemla na be de bone ye fentem frem obri yeboa me fentem frem ono so no kwasem no okupa onye henketwa saabre no no ye hena no ono so di akopa nti ye wakasa bebuo bi kura se obiri nti ne ye nom abasini nsa obiri nti ne ye nom abasini nsa okọ bi na ba ofa bedomum no otimi hwia onsa ha nyina wuro nam ni nyina ma ne kasei dompene wo ho no na mo de bohwene no mo de gigi nani ohwe wani ma otimi yi wosia chi hanam no na wosena hane etete ho de tambio hu a ase wo sere no so de agigi nani nti ono so wo record a da ibebo awura asante na ye firi twimantwi ye ba kobia amamfi ne ye ba oti akentene beduru obiri yabua ne yakọ se tutu opoku wara ne yesua asante abakosema behu se benso so bedi akon pa nti obiri yabua no na ono so yakunfo pa nti ono nko no na nkopese ono nko ekokoko no hu so ntim so pepi kana ho dokope ngura akese te se ofin so agona ene nkuro bi nso so eka ho nti nkuro no na ye num anase nsia ne bede be bo ani wo sontre so na no kwase mpa ni se na dom no e wo mse na be do so de na ho adwuma yo na enso dom afo na ye ti to kwan bede boss na ni be ye do hwere miensa kura na ni se be ye 3 hours be na se be boni pa tu babi be bo wetem no sam dom afo boni pa ba ko fo tim bomienu bom o to ha no ado no enti to kwan ko awie no na ye fe no se obiri yeboa na wa ato ye ka se wa ato a tete wa wu to na no wa to na no wo nsie do do ma fo yi e fa ni ti e ko ye ani do ma fo no fa ni ti ye ka se be fa ya ye se be yi fi ni ne konso do ma fo no fa ni ti ko enti sa asem no wo ka na nya yi a utin kan tietia se na wa prepira sanse o ye henkase na nso abakosem ye abakosem enti wontimi nkata so ni esi ye ne ye ka domafo fa obiri ye buati ena domafo no san ekum ofin so he fense na dwamena akenten na domafo no san ekum o hene ba ko a e fense na yamwa na o ye agona hene eno so domafo no ekum no e ka ho enti bire bia asante ene do ma behia no eye entokwa eno ti se wo be kai kra na nse ya brekum hene na yi no wo be kai a do asante e ba ya ti se do ma hene so ba no okoje court injunction e be court mo na de to so court no de to so ba court ene de to so se do ma hene ma o mai le se nye court no na ne be ye se ayi no abakosam no ne se be hia wo awuti do ma no ye nyini
sante hene yenyini be hia ntokwaba ndi be fa ni ways bia se be nhia saa na me kiri omu sesi yi ndi wo hwe ntokwa na ekọ so no kra nka be ka se mfi bebira akyi kra na anu ade nka be ya ba be hia no be fa ni ways bia ba ma ba ngede ba ma ba nhia nya yi no kwasem ne ye ka saa na tie nya yi no kwasem ne ye ka nti me pese me kire se bre bia saa ahemfo mienu wei be hia no enam se wei se yenyini na wei se susu yenyini no anyini mienu nye de ensene bonu nti ba mpene ma ba mienu nye de enhia ndi se wa check ya betimi ayiye kasiye pa timba Ghana na ahemfo bebre akobi se ayiye a do ma hena mu ko bia ne se nana asante hene kura na nka obekwa a gito onu tu nipa a onu amu nye de enkobi se nana asante hene so ne beko ne wo se do ma akobi a se do asante hene kwa gise do ma so ye de etu nipa na se face to face ze die minim kra se national house wo kra no betimi ko sa face to face ne kra mintumi ngire enhia di sa ahemfo mienu wei ne ma yebenya akasa bebuo bi se anyini mienu ensene bonu ti fititi nyina no na wo sa de we beto wo penso bia na wo hwe hu se obeboa ma so bia yede akoso nte sunte so no be ko wiye na ahemfo wenu nyina atoto ewu nti ne ekoye ye ne se besie nana obiri yeboa besie nana dwamena akenten besie nana agono hene ene ba be keka ho no nti gise besi hene fofoforo na saable no so na mse na danjira no me kan se na asantin kro ni nyina hye na sintino kro bia mu eduru bia no hena wote so no gise wuyi wo fase a wuni ho a obehwe akiri no ma ne kokosom wo danjira sebe ya obesua amamre na woni danjira be ye adwene ne apam sebe ya oba o mesodi ntia danjira ntina na o se tutu ne owo danjira na osom esua ahenie na o se tutu no so se de besi kira ba ko sensi kire na o ye nipa na ne ho efe pa nti o ne danjira hene nwia ba ekonya mpaso agro nipa so yomme nipa so yomme okonya mpaso agro nti abaya no nyensen ye enti na danjira hene ebuo fu pa se obi onyana o fa ne ho enche no to dwane ko akom nti akom ko ne be ko fa no firi ya obedi asante hene ti oba no kra no akom hene ma no nipa asojafo nko ahasa 300 soldiers ne be o ma be bo ne ho ban de ne ba Kumasi ma ne bedi akonwa odi akonwa ne wie ya no de se na chire mesikafo ene ne dom atime kum ne wofade a ene kwam bi ba so a no so ne dom ayen sene wo ho no because dom aye huriya moja anyede empanitim ndi one ne ngede one ne nsene na sabre no ono so toa ne wofa adwempa na wo se obeka nkuru no asante no abom no nti ono so betoa so beka nkuru asabe na enyamma meka ho no osande be nyina esanye den eba beka ho for reason we say senkane ya aka ye ho aboma yia ana senkane ye nyina ya akoka ho bia nkadoma entimi nkum obiri yebua na me say ye nyina ya nka ye ho amom ntini atena ha amana kuma ahemfo nko annum ewo ya ye hwena no ha nti enye do man tokwa no kra ne ya asema na be kana mbum sebe ya bebetumi aka be ho bom na china bi se bi firi ba bi fufo bi ba bebe nya ba aka be ho abondi a bebetumi ayede ako atia nti ma nkuro ni nyina dodo no a be ka be ho bom nti ebenya nkuro akese sa abe na be jinka momu tum bi etese kumawu mampon nsuta kwa aman yebenya biti se edweso kundinanse agona yebenya ba biti se ofenso dwaben kokofu nkura kese ene sa abre no aman hina hodo a na ewo ho ene adikuro dodo no a nkuro beburu be se du nson ekobe se aduonu ba ho ni be ka be ho bom se bene do ma be kwa kodi akon
ewo suntre so nti na ye asante ntokwa etoso mienu international said di kan ne de na eye obiri ye bo a one ne dom asante obiri ye bo a ne hye asante okay nka mumu na se na onya nkuru nso bi okay e ka bebom ne mo first de na o mo no so bebre ti se aha de etoso mienu nti we ne kura ono akeka abom ena we so baaye na wa ba beto aso odi bi abeka nti ba bi a ne wo fa ne ko ya ba nti ase kura no sese ba ati ase wa ati ase nti first one na kumawu nka ho sese kumawu no aba beka ho ma cho wa ati ase nti sa ne ekokoye the second one no ya nya nkuru mo o ya kwatam si be yese 5 ne beba do maso na bebe duriye no bere ntokwa no hihye so nanso asante man dom no amfa no wo ahogono so bedi akon pa saa be na tiri no wo do ma ho nti be ye senka be ko agitiri no akọ ba cho wati ase pa nti okokon age ne wo fati nanso be ko ye se dia ba ko se mi kire no ntokwa no eto amu a keka ko be ye se na wo twimi mi kura tiri no bantumi anje mfido ma fo nsem nti be ko ya ma ne kokko ye se mo me enko na yasena ba mo me enko na yasena ba mo me enko yasa ba nti ntokwa no be ko ya tiri no bantumi anje mfido ma hene nsem ana se do ma fo no nsem nti be a be ko ya be ko ye no na do ma fo no ye se na na chiri misika fo ne dom ne ye se da bi aduru no se de ba si akokeka be ho abom ene se de be mu asi ayi duru no ye tena ha be be sa na ba yesu biu nti mo ma yensa ne nto aso na ye nkoye anim nti do ma sa no mu dwane ye ana asunwie ntia se no ka se court de ne ye asunwie na mom na enye asante hene ni suru do ma hene no we so na ye asunwie ntia nti ye nkoye anim na for this reason ne was ebeko because nipa no na kun ye di kan wa aba ne to so mienu nye ho nkwan so ne sebe asase wo nti be tu firi ho nti be sesa ba ne amanyina firi suntre so na be betena ba bi a be firi ho se boma hwidim aye ne boma nti obesi chiri kuro aye fen se boma to chiri kuro no wie ya otena ho no kakra na oye se dabi saa kwani we ya ewo hayi no yi ono ane wo fase no ma ne kokotena ho no wo fase na enam no so a ntokwa ne ba ye dabi foforo okay no ma ne kokotena ho no se wo brabete ha na se asante man dom no eba wa be bome amane nti wo kono te ho pa ene tepa ya e wo yi do ma hene ne wo fase pa ne tepa hene do ma hene wo fase pa no a enye nchen kura no ma ne kokotena ho se ontena ho na onte sasante man dom ne ba wo be bono amane anche vie biachi asante man sante hene na o se tutu eyi dom sabe le fi atuo nson no gina ho ma kuro ntire asante hene wo kuro ntire ba ko miensa nipa nkura hodo saa be ye kuro ntire be ye nson nti be ka be bom fe be atuo nson nti osoma atuo nson ne se benko sane doma mfiri ba bi o won nsane mfa ne mra suntre so wutie pa one dom na tuko nti be ne be nkoko na be nsane be fa be nyede fa be mle suntre so nti bo ma ho so ntokwa eto so miensa ekọ so be kon tokwa ni nyina wie ye do ma fo be ntimi amfa do ma ansa na ma suntre so nti ya no so kokoye se be hia enforcement dom na be te ba ye ne hia se be snap ba ne du mu action sa ansa na betumi ayede
asane dɔmaa yɛde no afiri hɔ nti dɔmaa so san hu sɛ nkurɔfoɔ kɔ abɛɛkɔ yi bɛbɛsa na yɛdɛ bɛbɛsa na aba nti saa na ɛteɛ deɛ a baabi a yɛadiri koraa ɛne yɛ wɔfa hɔ mu nware mɛka bono hena na ɔwɔ gyaman ana adinkra dɔmaa hene wɔfa seɛ ne wɔfa no no nti saa na yɛdeɛ baabi a yɛaba bɛduru deɛ moma yɛnhwɛ na yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi aduru yɛ wɔfa hɔ a ne bɛtu firi bɔmaa ne bɛbɛtena abisim ɛyɛ sunyane abisim ha yɛ na bɛdu sunyane abisim hɔ no ɛno nso so saa dɔm no san baa bio a na ni berɛ naa ne sɛ bɛnsane dɔmaa mfamfa bɛmmra na secret a na ɛwɔ mu ne sɛ na kɔmfoɔ a yɛfɛ ne sɛ kɔmfa no anɔkye aka kyerɛ asanteman dɔm no nyinaa sɛ dɔmaa ne yɛ kura a ɔbɛha asante mmerɛ a mfie bi a yɛdi animu nti sɛ bɛsante no bɛtena suntirɛ so hɔ deɛ a na kyɛ sɛ ɔbɛne bɛ hɔ na mmom kɔ a ɔrekɔ no ɔbɛkɔ akɔ organise a sana ba nti sɛ ɔkɔ organise sane ba deɛ a ɔbɛwie dɔmaa asanteman no dɔm no yɔ wote nkɔmmɔ yi ase bitie paa nti bɛni ana abere ana bɛdi bɛkyi da biara na bɛsa bɛ no secret ana ɛwɔ mpaa no sɛ ɔno no bɛgyaa no na ɔkɔnya baabi tena a mfie bi akyi na ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛsa na ba bɛ so nti ɛwɔ sɛ bɛbɔ bɛ homɔdini biara bɛbɛtumi kɔpem sɛ bɛsan de dɔmaa akɔtena suntirɛ so anaa bɛsan na bɛtene bɛba bɛka asanteman dɔm ho na dɔmaa hene bɛsom sante hene nti abisim hɔ bɛsan de bom hɔ kikirikikiri tɔtɔ so nan ɛno so wantimi amfa dɔmaa ankɔ suntirɛ so biem bantimi angye obiri ɛboɔ ti no so amfiri dɔmaa hɔ nti ntɔkɔtɔ so nan no bɛntimi mfa dɔmaa nsaneɛ bɛntimi ngye obiri ɛboɔ so ti nti dɔmaa hɔ abisim hɔ ne dɔmaa hene twa asase efiri abisim ɛde kɔkyerɛ a twam kyerɛ a nti kyerɛ ahene dɔmaa hene nei no ne hyeɛ da tano nsuo tano yɛ ɛwɔ abisim akyiri hɔ no hɔ ne bɛhyeɛ da ɔde tano so hene hɔ ne bɛhyeɛ da baabi a dɔmaa ti o hɔ ne hyeɛ da nti firi tano so hɔ ɛba abisim bɛfa sunyane bɛfɛ hɔ new dɔmaa firi abisim bɛfa hɔ bɛsene kɔ baabi a efiri hɔ saa bɛsene kɔ new dɔmaa hɔ etwam kɔ kyerɛ ahene yɛ dɔmaa hene benkum hene kyerɛ ahene dɔmaa hene ne benkum hene no nti asase no dam hɔ saa ɛkɔkɔsi kyerɛ twam kyerɛ ahene ne wankyi hene bɔhyeɛ ɔne takyima hene bɔhyeɛ kyerɛ ahene ne ɔfee so hene ne bɔhyeɛ nti dɔmaa hene ne asante hene sa ne bɔhyeɛ biem nti hwɛ w'ani fa firi nsuo no ho hɔ saa ɛkɔkɔsi kyerɛ a yɛfrɛ no sɛ ɔfee so saa asase dam hɔ nyinaa yɛ dɔmaa hene deɛ a ɔtwae na ɔde ma ne bere mpɔ no baako nti saa ntɔkwa no akyi no na ɔno bɛsene kɔɔ ne wɔfa no hɔ nti ɔkɔkɔtena hɔ kakraa na ɔsan tu baa n'anim kakra na santeman na mma ne ho antɔ no ɛwɔ sɛm ntɔkwa no nyinaa kɔyɛ mprɛ nson na me ne wo kasa yi nti asanteman ne dɔmaa ɛko mprɛ maako nson maako mprɛ maako nson ne nyinaa yɛ sɛ obɛtumi ɛde dɔmaa asana kɔ suntirɛ so na nka wagye obiri ɛboɔ ti nso bɛpɛme no a me ne wɔkasa yi no dɔmaa no da so sisi obiri ɛboɔ ti no so a wantumi angye neɛ dɔmaa hena ne na ɔtena se a wɔde na sisi so sei no ɛna na obiri ɛboɔ ti ɛno ne wɔ saa deɛ no sɛ woba akan ahemfo no a yɛwɔ ahemfo kakraa bi ne wɔ nipa ho bibi a wɔde bɔne ho mmerane ɛbɛba hɔ enti dɔmaa no deɛ obiri ɛboɔ ti no ne na sisi so seesei yi nti bɛko mprɛ nson ne nyinaa no asanteman dɔm no antumi dɔmaa ɛfiri sɛ tax a ɔde ma dɔm no sɛ mokɔ a
munyese no mu bia ni ho a eya etumi ye yi. Okay. Actually ebehwe de ntia de bodoma ho ban ye ntia omane Asante kompranson a de ananka Asante hwefri doma ho wonsantumi anka yebekoso adom suko na de befiri mo babi anso wadawro ma de atopono so ma wonso so a wo hwe yin a wani de akiri wonso nya bi ahwe hye no so old Boga TV so ni ye ho ayesomo ewo wiase afa na nyina Asante ene doma eho adesua kakra esua en ma memfa akwanye so na menche teacher Safo Kantanka teacher mechiawo ma opiafo ene obibia ebeso na subscribe ma yen wa like na comment na wa share so said de be onu abi nso betumi enya biesua eya abakosem na yesua wenu nyina abetwam enti enye de yeye anase yesua anase ye kakai e de abeye adiboni bia nembom sankofa yenji nembom yeye e de esua bribi ehu sampa sei endi sei enyina ye Ghana piao